na hwadi ade ngomonase ewrade dom unye dru 0540 tro 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 eni jisam say sa 21st clinic enye kumase hanku ene wo ye wo techiman ye wo nkransa ye wo sunyan ye wo takwa ye wo brekum ye wo asankagwa ye wo nkrai ye wo tema ye wo abroad Canada ebi wo ho ana wede wo ye wo bi wo Canada obviously baby ye bo Ghana bo bi 21st clinic ebi wo ho udi okwa bo first edin obviously ye ya ho ye sumpenti hospital no ewrade amaso e de adru achiri baby e bobo bi 21st clinic e wo hobi because ye di agro ye ni abre obviously enti yare bia e hawo bia bowura ho na wo bowura ho nko ade a on sam fa yare ni free hospital ho e mefie da enya dwuma ade ngomonase na ho nam fam ewrade nam brother foster so hwe na sunsun munso no na heavy Akwantuo ye dem paibo obviously ne dem paibo guide na wo mpe we na wo pede ye bompa wo sunsun tawachi na honam famu so no foster enso si di nuro de ma wono ma he ubenya che ubese ohinicha bowura 21st clinic na edru papa ewo ho a ewrade be fa no so e de ayem ahwe na wo ho beto yare asi betu deku ade ase no nya nkwane ahoden e de adi wudwuma no anya sika na heavy Akwantuo so ye de mpaibo e beta wachi se sunman bi se sunsun bi mpota ejira obetu akọ o mabiem e wo Yesu dim naka amen enti ewrade nshira se waje heaven Akwantuo atum na waje 21st clinic is atum enti baby ya ahaya Sompa 93.1 Foster adwumawura blessed ewrade nshira na omo wono pi omo nkwa ahoden wom ye de ewrade din ehira wo kose onu wabusua nyina yeni abema Robert ewrade nshira baby a wo bia manager Robert yami nshira wate na mfefinka eni wono manage Sompa adwuma nyina talawa media adwuma nyina ewrade nshira mo papa wona 21st clinic a doctor for ho nyina ne nurse for nyina ewrade nshira mo pa mo bo adwuma mo nkosowa mame no enkenkan ewrade asem braye shase osumi ase we ni ewrade Yesu Kristo dimu yedi asodama woni ewrade yedawasesa wasoma ye enenso wode yaba yedi wase na obefa yemu aye na wode agidi afa de wasesa wa bread ye kro nyina ase na wama wadom ebuso ama wo manfo shiranka wudin se ne wanyane ewufo o sanyarewa ene wo ma wo manfo afa wo ho edi wodi ani gisem ene ehye wo manfo afa wo ma shiranka wo Yesu Kristo dimu amen Psalm 149 or see verse number 3 Mawamfa asa enyi
ni din aye ma wonfa mpinti ni nsenkuo ento dwom emano na erade ani wo ne man erade ani so ne man ode nkwaje ahyehye ahobrase ahotefo ahyehye won ho animunyam mu oto ahosan nwom onaye eso onyankopon ayeyi a eso ewo won enum nyame ayeyi eso ewo yen enum erade ofatase yeyi na ye ofatase ye sorry no ofatase ye danase waye bebre amaye na enenso de Ghana waye bebre e de amaye engrofo no oma bobo ahyewo na sankuni ndie we efi ewrade anya se enti mayemfasa mayemfa wosebo mayemfa mpintin na ene dwumadi ya mi keyboard no wadi adi me no na wo hweba sa hanyina ye anya se wama na wama abofo wa amen omed amofo ede ewa enye se keyboard na menti yentu ye dia se beginem evise park no so no ne yesa ye she go ne de e ho na instrument bi eni ho ezo ne ani age ane yesa te wo dem ho no o dia se ene yehim Ghana di nkunim wo so wadi nkunim ti wo se ye mayemfa sa empintin enzengo every say erade one yediniye no bekoso ene yediniye hallelujah ye program ye heaven Akwantuo na ye slogan say we are for heaven no wa Jesus say not for hell and they be heaven Ghana for ka ho o say na amantam wonyina de wonwani onyam beba and the Ghana for de ani onyam nyina e ko heaven America for de wonwani onyam ba Canada for de wonwani onyam ba ene nkrofo ne no mu share ko e form say Panama for modi mo ani onyam ba all they say mo mama reho sa na e say ba all they say kabure ni bi nyame Presimo Ghana di nkunim enti yaso ya di nkunim heavy Akwantuo di nkunim wo so wadi nkunim enti wo dem ho fa wo meduku nahim hallelujah ekunijo na yebeto aseda forie na yebebo erade wedding kunim na wako amayen enkunim jom na ye beto enkunim jom na ye beto asida forie na ye bebo erade wedding kunim na wakonso amayen enkunim jom na ye beto Ghana fonyina enkunim jom na ye beto asida forie na ye bebo erade wedding kunim na wakonso amayen enkunim jom na ye beto momo osema nidi moma yehujano moshe nidi eni onyam erade edinkunim amaye Ghana fue momo osema nidi moma yehujano moshe
Shem Nidi Enionyam Erade Edim Kunim Ama Yen Oh Enkunim Jom Na ye beto Asida for ye Na ye bebo Erade Edim Kunim Na wakonsama ye Ekunim jom na ye beto Ejidi fwe ekunim jom na ye beto Asida for ye na ye bebo Erade wedim kunim na wakonsama ye Ekunim jom na ye beto Gana fonyina ekunim nyom na ye beto Asida for ye na ye bebo Erade wedim kunim na wakon ama ye Ekunim jom na ye beto Hallelujah Momo Osema nidi Moma Yehujano Moshen Nidi Enionyam Eradi Edinkuni Mamaye Momo Osema nidi Moma Yehujano Moshe Nidi Enionyam Erade Edinkuni Amaye Enkuni Ijom Na ye beto Asida for ye Na ye bebo Erade Wedim kunim Wako ama ye Ekunim jom Ekunim jom Ekunim jom Yebato Erade Edikunim Akwama ye Na wako amaye Ekuni jom na ye Beto Ekuni nyuma Ekuni jom Ya wadim kuni muna Ma wan supporto nyuma Ya wadim kuni muna no Obiena no Sa otubi Kasa medim kuni Edim kuni mo Wako amaye Ekuni jumo Ekuni jumo Asada pone Na ya bebo Erade Wadim kuni mo Ko amaye Ekunim jom Na ya Osi Yesu edim kuni mo Amame newo Yesu edim kunim Amame newo Yesu edim kunim
Yesu adinkunim amame anyway Yesu adinkunimo wedding kunimo Yesu adinkunimo amame niwo Yesu adinkunimo wedding kunimo Yesu adinkunimo amame meniwo Yesu adinkunimo hey wadinkunimo Yesu adinkunim amame niwo Yesu adinkunim amame hallelujah Yesu Kristo adinkunim wadinkunim amaye hallelujah Yesu Kristo adinkunim wadinkunim amaye wadi hallelujah Yesu Kristo adinkunim wadinkunim amaye hallelujah Yesu Kristo adinku wadinku ni mama mio hallelujah Yesu Kristo adinku hallelujah hallelujah Yesu Kristo adinku hallelujah oye nana doye wohoda wati oye nana doye wohoda na oye Yehovah oye nana doye eyambare oye nana doye dada Yehovah yo dada Yehovah dada Yehovah yo dada Yehovah yo dada Yehovah yo nana doye ewo oda him Yehovah want to see for him damo hallelujah Yehovah nana doye ewo oda Yehovah oye maye no
Any other
afebo afe metu nyombi meyi mijifuna ye metu aye jo mashene munyam seta wadi kuwo Kristo bedihino nyame gama me yahudi afebo o Kristo bedihino ahimohine afebo yegama afebo me yahudi bedihino afebo ahimohine afebo nyame gama yahudi afebo bedihino afebo ahimohine afebo nyame gama afebo yahudi afebo ene menye nijie ene menya hoto Kristo Yesu moja ni dino ajeme kanina mihunamane osune araho sese menye nijie afe menya hoto ene yenya nijio gana ene yenya hoto Kristo Yesu moja ni dino ajiye kanina yehunamane osune araho sese yenya nijie enijie yenya hoto ane afei yabatu nyombi eyi ye chifuna ye yabatu aye nyom na yeshene nyonya setan wadinku Kristo bedihino nyami egama ye yodi afebo afei yabatu nyumo yabatu hallelujah na yasheme enyonyam setan wadinkugu Kristo bedihino nyame egama yawde afibo Kristo bedihino afibo hino afibo yagama afibo Sandara baba baba ne mazande dana se da radio se fa da radio dana se sa wadi nkunim wa ma ya di nkunim
Joe yim kunim die and found your town for the bay. Hey, there are Yadawase. Everybody pay. Yadawase no pay. That was so young crown. That was so your crown. That was so your home. That was so on Kunimdikasia. Where the Amaya Susu Mamine Pia Hunemu. Papa Yadawase so my town for Yaye. Where are the Yadawase so one queen? One my town for Swan Queen. Well, we are Nimas. One my town for Swan Yan Nimas. Every other one say, all my town for Swan Yan say, and you're not sing cow, not sing cow. Hey, Yadawase. Yere koyenim yebedim kunim Eunice to yere sa yenechi yebedim kunim Ghana fwe yere koyenim hey yebedim kunim yere sa yechida hey yebedi hey call yenanim measure your voice yebedi hey when I'm trying to do what them ho yesa yechida yesim kunum dia kwazi hey obedi yesa yechi hey and found your telephone number yeah hey and found when you see you be and found your telephone number you hey and found you see you be hey hallelujah yeah call your name hey yebedi kuni yaresa yechida hey yebedi anaba sawati David yeah call your name ababoni yakoya nim ala se Ghana yakoya nim yenya shego yasie yakoya nim yenya se victory yasie yakoya nim hey a Christopher yakoya nim call a Christopher ya dinkunim yakunim ya jina Christo yes so hey yechida yes ayechio hey and found your telephone number you for sure and found your yes you be hey yes dinanti what does it and found that ya o meso and found some o bete and found ya ho kire and found na kwamode o and found na ahohia bia wom and found na yare bia wom and found your telephone number you and found the yes you be yes dinanti say yes Christ dinu wo dia say what you did na di ko dia and you say me kan tell say and found your telephone number you and found the yes you be yes dinanti yebedi eku yere koya nanim hey yebedi eku nim kasa me komanim me samechi Kristo so me samechi empega samechi nanim onyam samechi me yede samechi me nkoso samechi David me komanim ewo yesudi mo yarensa yechida yebedi iku yarekoya nimo rekoya nani
yanimo yebedi nko yadinku ni ma yansa yachida ne masanda la baba enti enfano di otofunu beyo enfano di yesi beye Yesu Kristo di nonti nedinti yebedi enfano di otofunu beyo enfano di yesi beyo Yesu Kristo di nonti nedinti yebedi danase and found in your one name dana so sira de dawase dia me namu eyewa wonu ama hokwan ena me namu yo ama hokwan kwa de wonim dia obeya fa me problem no ho wonim dia obeya fa ho wajeme ewade me dawasio onkunum kasia wamamedi nkunim wamamedi nkunim wamame kuadi nkunim wamame yira di nkunim wamame nuanuma di nkunim ewrade yadawase Kristo Yesu yadawasio womu na yadi nkunim wonkunim dia mu na yadi nkunim yadawase unkuni die kasia wadidi amayenti yabekoso adawasio ewrade wagie wa me yedi nkunim sunsumu apie hunamu wa me yedi nkuguo wa matamfo anyaye wa me yedi nifo wa me yedi nkuguo ewa tamfo anim ewrade pe yadawasio Yeshua ni monyam unkuni ndiye kasia wadi amayenti obamba kasia wadi abayenti enshirankam wadi nkunim wama yadi nkunim Yesu wama yadi nkunim do tamfoni ye biara do ye biara enshirankam udise wama nanya yesutumi wama nanya yamasutumi do bone force she ede fire ho do hye fire ma ho do hye fire juma ho do hye fire kunum ho do hye fire setena ho shiranka wudi se wajuri emfa won ne hyesade ne kasia ane ne tenten ne kasia ane ne tenten ne kasia ane ne tenten Yesu Kristo wajuri ti yadawase ewa yankwa ho yadawase ewa yakra ho do hye tia yakra do hye tia yehom do hye tia ni nyamode amai do hye tia yempeja do hye tia yasomje do hye tia yasetena do hye tia yawarie do hye tia yakunum do hye tia yajuma yesikasam ewrade pe yadawase se wajuri ni nyina wodu pimi kasie edi abuaye yadawasio Yeshua ni monyam onkunim die kasia wedi amawa sorry wedi amawa manfo wedi amaye na ugusudi na abakoso adi nkunim amaye niyo yensa yachida yenu yahosa yasomwo Eradi yenu ya ho se ade ho abafori ama yenu ya ho se somwo enhyiranka wudi no waya kasia na abakoso aya kasia fi se eradi odo kasi yaje odo kasi yadi nkunuma wadi nkunuma enhyiranka wudi ayeye nkawudi entontom nkawudi eradi wadi nkunuma magana wadi nkunuma magana emuni panyina ehimfo wom ministers wom lawyer wom adopter wom school from kwala yemewo school yemewo crèche yemewo churches yemewo primary school yemewo university wadi nkunim
wadi nkudim hyehyɛ bebre eno bone fo boye medi oboye medi obo school fo nkoladi obo oman ni di ehyehyɛ esusu ehyehyɛ editia oman no emu nipa obone fo no bo oman ni di Satan boye medi ehyehyɛ bebre wo hyehyɛ ya hodo wo hyehyɛ bebre editia ya makra ya mankwa wo pomodei wadidie no wanaye no osode wa setre no akwantuo na so ni nyira mu Yesu wajiri yadawasio ya madawase esiku fon kwada dawase hyehyɛ ya bonia obonefo bonkwaladi ehyehyɛ tiawom sɛde ne kase ene ne tentei esitia bia urutumi kase wajiri na Awurade pe obekɔso adwiri abre biara obonefo be bosuku fon kwaladi obeboye medi ewo bone kwaso urutumi kase ebejiri fi se tumi nyina ya wode ya ahode nyina ya wode ya yeshira yejira ya motofo akranem edi aseda eni animunyam ema wudi kronkron ye bekoso yeshira wo bebre efi wunyuma pa wodoye wonkunima wadi amamafra kurimdia wadi amasukufo ekurimdia wadi amayama ewo university yeshawani monyam mo fresh monyam yeshira wudi no Awurade woyɛ kɛseɛ ema sompa woyɛ kɛseɛ ema brother foster oni na busua emfa hono ne otamfo ne bɛyɛ emfa hono ne otamfo ne bɛyɛ emfa ho wadi nkunim de obonefo ne yɛ editia brother foster na juma ne kra ne nkwa ni nyina mu wajiri wa makwan amobone fo hyehyade ahodo a obo sompadi ehyehyeye edema wo haw edema wo saye Awurade sede ehyehyeye ne kase esitie biara wajiri na abakoso adwiri baabi biara obebo breze foster diri obebo ne yire ni madiri obebo na juma diri obebo sompa ejuma diri obebo 21st clinic di so obehyehyɛ so obesusu etie juma ne saye obesusu etie juma wura Awurade wajiri na abakoso adwiri obekoso adwiri emfa wona ne kase emfa wona ne tente efisa woso Awurade woso ma foster woso ma sompa woso ma 21st clinic emuni panyina Awurade wadi nkunimo Yesu Kristo wadi nkunimo edi ama brother foster wadi nkunim edi ama sumpo wa me yani nkuku wa ma sompari ma nwase Awurade hyiranka wudi Awurade ye shawani onyam eni onyam ya wode ya entontom ya wode ya enkamfo ya wode ya le masanda rababa la baba masanda rababa la baba masanda rababa la baba Yesu Kristo ye enkunim di franka enunti yerine kuguda yebehimo amamanyina hunuse Yesu Kristo ye enkunim di franka Yesu Kristo ye enkunim di franka enunti yadia yarini kuguda yebehimo amanyina hunuse Yesu Kristo ye enkunim di franka yebehimo amanyina hunuse Yesu Kristo ye enkunim di franka yera Yesu ye enkunim di franka enunti yarini kuguda yebe
yeah, Enkunim di Franca, Yebehimo, Amamani Nehuno, Yesu Christo, yeah, Enkunim di Franca, Yebehimo, Amamani Nehusem, Yesu Christo, yeah, Enkunim di Franca, Yebehimo, Amamani Nehusem, Yera Yesu ya Enkunim di Franca. Kaza Yesu ya dawasio. Eya no kwasa mwachinjie bie ni wose onani ye nkunim di Franca. Yesu Kristo nkunim di mu. Ena ama ye di nkunim. Kanya wono a kaya na Yesu Kristo di nti yakwa nim. Yansa yechi. Ya di nkunim. Hallelujah. Kaza mi ma di nkunim. Se die tie bia brabon he. Emfa oni ba bia befa o. Saadi ene wo brabom wadi ase wa we yakwa no da bi obabu obam empene ma se temu obam e wo dia wo ye biara ho wodi nkomo na say be strong and courageous wadi ase be strong wadi ase sorry na wadi nkunim kaze Jesus Christ ya dawasio ya dana say and then so why divine selection akaye we yen bi na we buyen se yanya tiasfo a ye trans asisu eyi na ye enti se ye nyame ye se ya na do ho ahyem ye to nyum ya na wotu bi ye dawrade ase ye sorry na na wo sorry ni bi every say wo we shiraw na oma we tinkunim woni nkuguo da kaza mimi ni nkuguo da. Aja say, Eddie Mame comfort and no more say, Meaning kuguda, meaning kuguda, meaning kuguda, meaning kugu. Yes, my face, Sammy Boa free. On my abandoned day, major for Nino. Yenin kuguda abraboy mu yenin kuguda yenin kuguda yenin kugo Yesu ya bay say ya bo afui onome ya bandende ya jefo nino se wabam bu abraboy mu a wo gba twere over the bar. What bono, what bona brabono over the bar. Na have your Akwantuo tiefo ni ahwefo nyina. Sompa tiefo ni ahwefo nyina ye mo over the bar. Ye boshe go. What you say? Over the ya boy head ye. Ye boshe go. And you over the bar ntimi ye asum nyame. No more heaven tia. Heaven. Heaven is rare. Hell is rare. Eradin strong. No one can. Ayahaya Sompa 93.1. Heaven Akwantuo nie Sompa enie. Enti kosoa. Bra dia sedani animonyam amma yenkunim dihini. Ena no be yesana ka che ne semfom so bia. Ya ye bia na dawma onfan cheyen. Ebra ya be pie nanim se emai erade mfa yemfom so nche Yesu Kristo di ninti onfa nche ye ka kire erade sa se erade wudi ninti fa memfom so cheme na pepa memra to nyina na yi hu musu nyina efiri meso se de be ye enne mempai boyi embua fom nemum ebedru wanim Mempibo ebaba beye dusham ewo wenim erade hume mobo eni metiefuo mobo se mano pa se makoka asem bi ensa se meka
Erade fa cheme wate udini nti Yesu Kristo dini nti meja owosro fa memfom so cheme na fa matiefuo nso so de echewo ewo Yesu Kristo dimo fa me de cheme na fa matiefuo nso so de echewo Erade Yesu Kristo udini nti fa ye boni nyina che na fa wo moja ne pepa ye mrato eni hu musuo nyina ewe Yesu Kristo udinu mu afei yesre se enema ye mpaibo yi enye ducham ewo wanim ma ye mpaibo enye ducham ewo wanim ewe Yesu Kristo Nazareth ni edini mu bompaye da chei eradianim che wampai bomu osurubebwe emwaye beba odom ni penyina bebusu osurubebwe emwaye Odom ni panyina bebusu bompaye da Shei eradieni She wampai bomu Osurubwe emwaye Odom ni panyina bebusu anobe ye bomba yasre Erade se wayenhia mudie mu no ama osum bue mayen bia no bomba yasa se Erade bra migusu twe wanim bie soro emame mame suru munto ma osumwe mame mpaibo ma osumwe emama desre ma osumwe mame bomba yesa ejatene ne enne de wo manfo gina wanim ma osumwe mayene ma osu emwe mayene ma osu emwe mayene ene nkoma Erade ye ne wo ba beti de yesre on se yesu eja bie suro emaye Erade buye osuro emaye mpaibo Erade buye osuro emaye nama wasumuye emaye ne Erade tie ye ne ene meja osuro ene tie ye voice maya ne enru wasum maya koma mo nkomobo enru wanim ma enru wasum ewe Yesu Kristo Nazareth ni edini mu nidimu ewo Jesus nidimu onyami betie ye paibo ewo Jesus nidimu oh nidimu ewo Jesus nidimu onyami betie ye paibo ewo Jesus nidimu onyami betie ye paibo ewo Jesus nidimu yes Lord tumfo nyankopon se ene wontie ye mpaibo ewo ne doba Yesu Kristo dinimu me ba to bia ono bo mpai se ejatene tie me ne ewo Yesu Kristo dinimu wasam si bibi biara mebusa no wo Yesu Kristo dimu no
ose obeye na eja na nya nimonyam ewo oba ne mu ka se Awurade me Nyankopɔn se de beye wani onyam bededi ewo oba ne mu nti enne dey tie me voice tie me ne tie me mpaibo eja tin ne hu me mobo Awurade hu me mobo wo Yesu Kristo di mu tie me mpaibo se de wasam se Awurade tie me ne ma osu mue mame ne tie me ne se de wasam se Awurade jemeso se de wasam se Awurade hu me mobo Awurade hu me mobo bra ma bedru wani mu hu me mobo tie me ne se de Awurade wasam se tie me ne se de Awurade wasam se tie me mpaibo se de Awurade wasam se tie me ne se de Awurade wasam se Awurade ene de tie wa hotefo Awurade wo magina wanim se ma ye gina wanim se ma wasam se ye bisanko a wo de be ma ye wo Yesu dimo Awurade wo se ye srewa ye frewa wo beje yanso Awurade je yanso e wo Yesu Kristo Nazareth ni dimo je yanso e wo Yesu Kristo Nazareth ni dimo Sonsom konkon bra konkon bra konkon bra bra hallelujah konkon bra konkon bra Sonsomo konkron bra anope yesre jam se oma ne ho konkron emehye ya mapenku biem wasana ochi nyine wabosumi nsia mu nyine onyankopo ho konkron emedom ye ho konkron mehye ya ma sadia nasamusie ose wona twenda de nim no onya ahoden foforo tibia ya guso wa twemu no amma ne ho konko emedom ye onfa ahoden foforo mra ye ohome nguye mobiem ye na bompai le masandara baba la baba onyame ho konkune bedum ya banku biamo ma wodom na wa ho de nyina emeshisaye ho konkune yesro wa Yesu Kristo demo se anobe shayamo baby biara yeto sin wa setre mu abrabo ye nyame sommo onyame hohome ona wo yo chiginafo papa wo gina chire se wo be hye wona ode wo ho be ma oni nyina ma wo be hye den o ma ya nyamre wa sandara papa wo ye hye mu die mo Awurade so obi ne ye wo sumi na wa tosine a
Honkonko shama onyame honhom shankrankrama ewo Yesu Kristo dimo honkonko so obi aye mre o platform yi so a onyame honhom sheye den shawon crofode ejatere ne homeguye mu won kwa home wa hoade ahome wotumi ahome homeguye mu wa home yankwa wa home yotumi wa home ya hoade eno na ye hia ono kura huhume laba makanda rabasiha nyame onkonko bra ewo Yesu Kristo dinemo onkonko bawra nkra komam onkonko bawra yakrem na shayade ewo Yesu Kristo Nazareth ni demo ema yanyambre ema ntamfo nkasa wanyaye dabida no kura huhume sanie onkonko sanie sadia oba ya janom braso no onkonko brayanso na shaya din pankubiem shaya krama shaya hohomode shaya krade ema ya hohomo nyambre ema ya kra nyambre ema yentosim onkonko yesra wo Yesu Kristo dim sa shaya ma wo shatete fonema wo shasua fonema ma wo tumi ya de won tumi nye honkonko asitere mu ne anyame soimo ade bia ne ye ayeye dene honkonko fa hutumi ne huahuade ma ye de ma ye ntumi nkwayanim honkonko beboa ya asitere mu abraboy mo ma ye tumi yakwayanim ye nyame somo ye mpaibo mo abraboy mo ye nsa ye chida laba in the name of Jesus Christ honkonko do your work honkonko ye tumi woyemo ye chawo yemo bompa yesa kacho nyame honhom se no kura honhom woni wo chiginafu wona wo chire wona wo hwachire wiye bremu honkonko brame ewo sunsum na mpie honam no kura honhom mi hia wano pay woni ma hoade woni micha woni mitumi woni ma hoade woni mitumi woni ma hoade woni mekasa woni ma hoade okoko bawame okoko shamema in the name of Jesus Christ. Shamema minyami shamema fa home shamema oh shamemo minyami shamema shamema fa home shamema naka ame baby awobia kase Yesu Kristo yadawasio yadanase yeti rade asam yebre ninti ya yehu se boy no efa yebre ni ana obere mo efa bi enti ye ne ejasi nanso na nche se rade wonya na yiwo eye faith anya se enu nti bomodin se de eye bia wodo hu beshem fa ho shem rade enam ne dom so bosumi wayi e de asi ho ma ye janom emerema ye papa nom anya se akwasi ada ebe di animu yi eye Father's Day enunti ye ma ye janom nyina Father's Day in advance. Amen. Ye ma nyina Father's Day in advance. Eradi nsira mo papa na ontomo nkwam na oma mo kwatenten. Megaza ye Mother's Day no. Hongongon bo aye ne aye ne ye nanom kasa ye jaba akosi. Se de sombafo mosi aboa Mother's Day. Father's Day so monya sa
na nhyira nka Nyankopɔn sɛ Awurade ɔno no ɔnyɛ pɛsɛ menkumunya amen ɛno nti yɛka yɛgyanom yi ɛne yɛne agyanom edi nkɔmmɔ kakra na yɛwie a yɛbɛbɔ mpae ɛde ama yɛse no yɛgyanom ɛno nti sɛ wutira yɛyie na sɛ wo papa ɛte ase nko ade a ma w'ani ngye amen sɛ wo papa nte ase a fa blessed force a ɛyɛ wo papa hello ene senior obenya mma bebre owo bi ba Awurade besa de bi aka ho wa ya se ni papa ene ede ene eboni dimpa obi kwaze samampa ne ede yetu no badin eyeza enti ha bia Akwantuo Awurade ye adom na program yi ekwa wie ya ye papa e wo se ye kodi ne happy Father's Day happy Father's Day happy Father's Day ti have Akwantuo ye nye ready ye jeje entoboa kakra ye wie be bo afode chechire nche na ye de akọ ye papa blessed foster ye de akọ nanim yaka che ne se osompa ene ani sha owode ma ha bia Akwantuo ne ye fe ye ntimi ntua foster kawo nemo eye ani so ene ede ye de akire eno enti o de kakra na me so me de kakra no na ere bani aka no nyina bom na agina ha bia Akwantuo anem na yakọ senior nim na aka che ne se ha bia Akwantuo se asetena pa wona ha bia Akwantuo te enti we ye ni so kakra bi de wa ye ntimi ntua wo ka me kai se ha bia Akwantuo first day a me ba ha na menim abrante ida feze ohun meme ba na mi nkura ka pre na mi nkura sika o na mate se yesi hade omoni ama boden enti ebra pike de me bae no me ba nyina me sa Awurade honhon konko di manim odi ase ena mpaniampa Awurade di manim na papa hu me wa hu me se me ye hiani ana se menim woma mente brofo mente be nanso papa ya cheme wa je ha bia Akwantuo atum wa hu se me nkura na enhyiran ka Nyankopɔn se Onyankopɔn de blessed force aya hyede e de ama heavy Akwantuo me ba e wa mpamo me nemo wa gime se onua wa gime se enna wa gime atum de me mi kurasi ni bi me baby a mi fure pa no Awurade Nyankopɔn hu mmɔbɔ de ma be pie sompa no enye easy kura abrantie ni monyamfo ampam me no wagime se me nsoso me meka Onyankopɔn ahini ehu asem aye nam so ma yenuanum binu e wa ma no ne enya wogye binu wo Ghana enya wogye na dance na binie na one day e wo se wo mu nyina beka de Nyankopɔn aye Nyankopɔn ya de no na brother foster so aya de Nyankopɔn ya de of nam nipa so na eye ti nipa ya de awasa ye foster ye nya ni di boda senior ye nya ni di bo da no obi susu ntimi hu na nimu aseda praise the Lord fi so oye nipa on ken nipa nhye
man ho kwan oyi nipa pie e ba o ka asem bi na me hu say yes oyi nipa o man ho kwan so obeyi heavy Akwantuo pie nti wuti baabi e gba chichi na hu mi wo TV so a enyame o enyame nyame nemo yewura dia eno onam brother foster so a menso so a kame ye kurasi ni bi ba yani wa buru kan be pede ye wo Sompa foster hwe metebia wa hwe masetena ne metebia emum oman ho kwa ma ewrade ho ma gya wo no waso comfort mu a waso heavy Akwantuo mu a say nipa we ye be yini boni aye yenyi foster boni aye da enti so obi na yini boni aye heavy Akwantuo de yenyi ni boni aye da ewrade be koso akai papa yi na de waye yi eye na want to so blessing nyakopon be koso e hira foster we hira ni dada no be koso e hira ni biem ewrade hye foster ni monya no be koso hye senior ni monya mu biem wadum no be koso adum ni biem na dwim penti ti yenyina ye be kan ye ho abom ti ma ho kunkun nyaaw na fa kakra bra na me so me fa me de kakra bra na ye nsom na ye fa nkyere ni so bra ye kai ye Janom Father's Day ye ntumi fa for sempie kaza heavy Akwantuo nya di ni pie ye di ni pie hallelujah foster brother foster heavy Akwantuo foster ye ma happy Father's Day radin shrawate na onfa ebin kan onu wabusu nyina obekoswa ayinshira minim se enya menko na foster nyame afa no so aboa wafa no enipa be wafa no so aboa enipa bebre obedi kraka ana obedi pomboa wafa no so aboa enipa bebre na oguso a na bamumu de obete de obehunu ni nyina mu no papa ya bamumu na de ba kwa ya me fe o foster ho ne se oda fam kra obre ne ho ase papa ya me nshira enti enne Father's Day na topica Hongkong edema ya ne a ya adwene ho nse me ye Joseph I'm a Joseph Ose me ye Joseph wo oye hwan hallelujah me ye Joseph enunti say ye Joseph asetena ene na brabo obabo na sasi so a oye nipa te se menu mienu adenjecha obedi oye nipa te se menu mienu nanso se otimi gina ewo no kure ni mu a na ebra ye ka ye Janom inso onso betumi agina amen ti Pentecost ya onyumbi osi me ya bury me meshe me fia ye me ya bury me mema efie ayeye me ya bury me me ya bury me efie ye asori be ye asori ye ya omai ye
Omainu ye Bibia ye me all bury me mama ifia ye ifia ye sorry ye oma ye oma ye na bibia ye me all bury me mama ifia ye as bury man no kwafwe ina no benya ina no benya ina no benya abema no kwafu ina no benya ina no benya ina no benya sipim sita ina no benya ina no benya ina no benya abema no kwafu ina no benya ina no benya ina no benya Mississippi Misita ina no benya ina no benya ina no benya Amen Amare mama dana yenayo Madana yendayo mama dana yendayo Pony Silas Yenayo mama dana yendayo mama dana yendayo mama dana yendayo Pony Silas yendayo Amen Minister mama obianai Enti se bere ma bi basasi so ane efe ni Joseph a awotena asidi no kre na ne no kre die mu no edi empeja ebre no na bi ka busua ena ye di emema ye kire eni so edi ama ye meme ye janom ye nanom ene ye wa fasifo yi no o si mini Joseph I'm a Joseph na ye Joseph asetena ene na bakwasemu a bra ne papa ewo no na papa no onyini endi wose owo ne nkokura brem eba tie mema papa ne ye de edono odoni cheni ne anum nyina na hai adisia kakra wa ha papa ne ye bias endi wo ye ja ore wo ye ja ensese udobi ejabi na Joseph papa de Jacob odon odon nti opamatare fe e de share no anu nti enam soma ni nuanom ampenasa na sa abanti kwai nyankopon so don ena ewade yi ne daachi e de kire no ewade ma ne hunu ne daachi ebra ye ka ya janum se obere ma bi tie yen na ohun ne daachi a ewade omie wani onso daye na hunu wo daachi Joseph ehun ne daachi die ewade beye no ewo nasetena ni wiase abrabo imu na ohun ne daachi no mekaze enkwala asem nti o reporto na da ye so no e de ma ni nua no ondo onum se omoye enuafo na wokenkan ya osi efi se Joseph e kan ne da ye no e kire ni nua no
womo ani ebre no chen kane no womo ta no chen kane no hallelujah and it is our Genesis chapter 17 Genesis chapter 37 verse 5 to 11 the edi kan no Joseph yehu sa wana setena abrabo imu no ene empeja na ewo nanim kese ye ewo nanim ti Joseph ebenya abasobo mekanisa and Joseph obenya PPP5 oze abro mehwe ya no abro ba me de 5 ena ebre ninti meka ho asem enti de edi kan no eye promise onyankopon hye Joseph bosse obe peja no obe mani nuanom nyina obe ya ne kese woni nuanom nyina eso mponeja na busuamu obe ye ne kese oya kwana de nesu nyankopon promise Joseph say obe ye ne kese na bra nyankopon promise Joseph o twa ne kese ya kire no problem a obe hia de Erade anka nkyere no senka oka problem ni kire no enka Joseph ka kire Erade se Erade misra eye tada bi wo hono mo a wani onyam nti empeje a wo sunti bo hye Erade dia hye wunti na wo strage na wo hu na mane nenso ye nam nyankopon asam so hye wunkuna nse shahoden na asam papa bi Erade akafa ho no echese den ebebem pia edi kan ewo Joseph ho ne se Erade promise no o hye ne bo na bo hye no mu no esense na onyankopon asam a wakafa no ho na eye bo hye nsam akese no ka che ni nuanom nti enam soma Joseph ekonya problem pia etosumi enu no eye pit echre amna anase ebura ni nuanom edi ne kotum eye problem of fame hallelujah it will be promise and oko pit and also no obehunu Genesis chapter 37 verse 23 and 24 hallelujah osi na Joseph drew ni nuanom nkyɛn no ɔwɔ na tade ne bata kalifa efe no eche no na ɔde ne kɔto ebura enum ne nsɔhwɛ a edikan yɛde ne kɔhyɛ eburam pia etosomienu efa Joseph ho no pia etosomiensa a efa Joseph ho eye spirit Genesis chapter 39 verse number 7 na eba sa ye echi no Joseph ewura eyere etu nani sin so na okase wo ne me enna na so wampene na niwura eyere na so wampene hwese miwura enya me enti wo hwede ewo
ne fie na wode de ewo na wode de ewo wonyina ahyemensa obiara enye kese ensen me efie ha na wankame me biribiara ajewo enam se ne yire ene wunti Joseph pia etoso miensa ne se oye nipa oyi ne ho firi bone ho watew ne ho Joseph te ne ho na yade bone etata no ede Nanso Joseph amfa ne ho ankɔhye bɔne mu ebra ye kai ye janom na ye kire aniso yi Are you a Joseph? So we are Joseph dia ewa busua no mu dia ewa oman no mu dia ewa asɔre no mu dia ene ye nipa ya de bɔne ba wo so a obetwo ho afiri bɔne mu we are Joseph ewa adwuma mu ya kasa yanko wi adwuma wura oba kai sa we are Joseph ya kasa yanko bakro no oba kai sa ye Joseph nti obetwo ho afiri kro no mu we are Joseph nti wo mfa wa ho de ma oba onkonko fa obi yire Joseph hu se efie wonyina ya de niema nyina hye ne nsa ba ni wura amfa na yire os every say uye mi wura yiri nti he obi wonu mu a onfa won se obi awale otimi fi mi yire chi ekofa obi die ye ka ya janum yi ede na wo so oye Joseph etwe ne ho fi bone ho debia no oba ne de bone tata no ene menna Joseph amfa na koma ene na dwene amma oba no otwe ne ho wote ne ho oye konkon enti Awurade di nachi yajanom se ebetwe ye ho na yate ye ho a Awurade bedi yachi ye bebo konkon ya braba Awurade bedi yachi ye be yeso Joseph a Awurade nwu ye nimu ase da Edian na bayo bi de ma ho oba no oma Joseph scholarship Nanso Joseph ampene enche no bia ma scholarship no opene hweye na obaby ama scholarship hweye no wamfa ho anka oba wonya ne ho ade hweye no wamfa wo koyire achi hweye no wankofa obi yire eye chiwade Joseph otene ho abusia mama yente ye ho pia etoso miensa purity ewo Joseph abrabom ne se otene ho wosu abrabom Awurade hwe se obete ho oberema no kwafo te ho ma oyire hu se wo ya no kwafo ma o ma hu se wo ya no kwafo ma oyire hu ma o ma ehu ma ofiefo hu se wo ya no kwafo ma asorum ye hu se wo ya no kwafo ma adwuma mu hu se wo ya no kwafo ma afie ho adwuma mu mantamo ma adwuma wura enyi wuni se wo de ye de adwuma sha wonsa wo betumi asom wo bedi no kure sika semu ba bia ye de wo gina wo bedi no kure I'm a Joseph odi no kure ema nyankopon odi no kure ma na adwuma wura na otene ho hallelujah pia etoso nan wo Joseph abrabom Genesis chapter 39:20 verse 23 esan se watene ho na wampene ama ni wura yire ne na boni kasia etese ya Joseph twane boni nti enam so me de ne koto prison enti pia etoso nan wo Joseph abrabom eye prison okoda mu de
o cheno abrantie ejanom de awurade aka fa ho no e twen o mu se na wona mo hawo mu ene wona mamane mu eye denara ebebem eye den a ebebem. Praise the Lord. Pierre toso 9 wo Joseph abrabom eye prison. Na Genesis chapter 39 verse number 20 no. O say na Joseph wura eno fa no de ne koto prison. Dia wa hene ene duafo eguo na oda efiase ho. Na Joseph di efiase na Joseph na Erade di Joseph achi na odomo no na o man anim ba nyam ewo efiase hwefo no anim na efiase hwefo no edi ne duafo a wo efiase ho nyina ehye ne nsa bibiara na Joseph eye ewo ho no ono na ohweso. Hallelujah. Efiase yesu ni no aha ne ho ahwe bibiara a ewo Joseph nsem efise Erade di nachi na de woye nyina Erade manu ye yie. Hallelujah. Bra ya ka jadom na Erade nam na dom so edi Joseph esi honum ama yese ehwesuwe. Erade ma yenye eja ye betwe ye ho afri bone ho. Erade ma yenye eja do kwafo a ye betwe ye ho afri bone ho emfa woni amane biara ebeto ye. Se ye twe ye ho afri bone ho se de Joseph twe ne ho afri bone ho a Erade be di wachi. Erade di Joseph wachi kwa afiase ho no no. Ye de niam nyina hye ne nsa. Odi niam nyina so na afiase hwefon aha no. Every say na oye no kwafo. Ejano mama yenye no kwafo. Hallelujah. Ne pia etosu enum ewo Joseph abrabom no eye Paris anase baka se promotion. Onyankopon emma yeyi Joseph efri efiase. Na yeyi ni fri efiase hono no onyame promotu no. Amane biara ubekom se wujina emma Awurade a wo ha ne de beba amane ne de beba nanso Awurade obeyi wafrim. Se Awurade yiwa na ye ani wonyam hye. Erade yiwa na ye mpeja. Hallelujah. Erade yi Joseph frefiase na oyi ni frefiase no o hye na animonyam. O hye Joseph animonyam. Hallelujah. Na won hye na ni onyam no ma di onyame aka no ebe. Di onyame aka fa ho no eyede nara ebebe mu se Awurade si wehirawa onipa bi atomi sai no na de wakase wode obeye no eyede nara wode obeyo. Di onyame aka so obeye no eyede nara obeye. Se Awurade si wehirawa eyede na obeshirawo. Se Awurade so obem wotu kwan a eyede na la wobetu kwan na de wahise se wode ubegina no ehwa na ubegina o. Di onyame aka so beye no eyede na ra obeye. Hallelujah. Genesis chapter 41 verse number 30. Verse number 30. 9. Wasi na mami benfi 37 o she Joseph eni onyam na asam no so Pharaoh ene ne nko a enyina ni na Pharaoh ka kire ne nko a se yebenya yebetumi enya nipa bia
otise oyia onyankopon honhom ewo nimuyi ana na Pharaoh ka kire Joseph se enam se onyankopon di ye nyina a kire wo eyi obiara ni ho a oye badwemba eni nyansafo sew omusa ewiase emwa tene omusa se boni nyina boni tu asete ko baabi a boni Ghana eni ema ekoso enye yize na yebetumi enya berima oye nokwafo tesaw asorinum adwumam yebenya oberima nyame hohon konko ahane matesaw Joseph asama Pharaoh asama obusa no obusa se yebenya obit se wana ebusia ebre yesiwa ye ka ye janum senka efie ho asori nu adwuma mu oman nu ka ye peberima ye betumi di oman na hyenensa ye betumi di adwuma na hyenensa ye betumi di asori na hyenensa ye betumi di dwumadie nwanwaso hwonkwa hyenensa enka manenya wa naka amen ye benya obi anyansa woni mu ye te benya berima bia onim nyansa sei ye benya bema bi o mizim ha ye benya bema bi o Ghana ha ye benya obi a oya no kwafo o Ghana ha ye benya bema no kwafo wa sori mu ye benya bema no kwafo wa adwuma mu ha enti adwuma ha ye benya bema oya nse ye bema onim nyansa bema oya adwuma bema oya de oya kase ye benya obi sa ani ye de adwuma ya ne sa ma adwuma ye ye benya obi a de aso ne be sa ne nsa ye benya obi a de adwuma ne be sa ne nsa amana ye hie ye benya obi sa. Praise the Lord. Ye benya obi sa enote ni ye ka se ye kai ye janum ti ye janum a ye kai o ma enye se wa hallelujah ma enye wa se me se Joseph jinai na se ye di dwumadi ahodo bebre hye ne nsade a ede hye na ni munyamo de a ene ame nso megina hallelujah ene ame nso megina ede ama menso so mebusia amen na se ye hwe father acronym of father se ye hwe father enchichemu anasa father enchirasia FATHER father de ye hwe ya yenya de di kan no F no eje mu F for forgiving father forgiving tis ogenka Ephesians chapter 4 verse 2 eba no a Ephesofo homa etia eye enan enyimu mienu a ebesi eduasa mienu no a yentumi kan ye hwa de forgiving F enti eje bia no onyame hwe se eje bia be ye ja obetumi di ache hwan ni eja ebra ye kai ye papa no mu ye waja pa ene waja bone what you say edi Joseph ye kan ho asem no ono so be ye eja pa. Praise the Lord. Ephesians chapter 4 no verse number 2 at the urban and then say osi enti monwene ahombrase adwene ene wojuo nyina mu abodukire nyina mu na monkura mo ho odom yase odo ekata boni nyina so and verse 32 no osi na Ephesians chapter 4 verse 32 was na
Mama moyam enye yie na momfa enchiche mama moyam enye yie na enhihye mo emema mo ho momfa enchiche mo ho sede onyankopon nam Kristo so e de chemo no enti efo no eye forgiving eja bia eso hunu sede obesie de e de ache me kai tro konkrum na papa bi ewo Bible mu a yedi ne ho adanse Luke chapter 15 a ne mamienu ba ko gie japade ko hwe ni nyina na chire na osan ba ye no Bible say na papa ne hu ne ba no so ofre chichi ba no onya yam hwehwe ma no tukin kan Psalm 103 honma o say sede eja ewo ayam hwehwe e ma ne ma no sa pepepepepe eno onyankopon so ewa yam hwehwe de maye enti se ye ka eja o nyankopon eja barima bia no utini nyankopon enti eja wo hoyi ewo se wo ye eja wo yam ebehyeso eja wo yam hwehwe e de ma ne ma eja wo yam hwehwe o ya ne enim se e ma nkwa na wo yam hwehwe but eja nso ye de be ewa yam hwehwe se bribi to ne ba ne yam hye no enti eja onya yam hwehwe ma ne ba no onye japa hallelujah eja ewa yam hwehwe ayam hwehwe ni nti eja de bone che eja mfa bone hye ne yam eja tie ne ba eja de bone che wo so na wo hu no no oni yam hwehwe no na odimika epehia ne ba no hallelujah enti efuno eja omo forgiving enti bra ye ka ye janum yi eja sa obabia ye bone a fache wate fache na safa ne ye wo babiem sa wo babia di watam a sa wo babia ye eniema esese wo ya fa oba ne bone che no mesre ewe Yesu dim efise de obeka bia no ebenya wo ba no sunsunsanso bone eja e de bone che hallelujah osi enu susu no ejira hono mo ema affectionate yini se kabrofo hallelujah affectionate enti oberima bia nsusu no oyi odo edi oberima bia oyi odo edi sede ejade yam hwehwe ene odo ene ne matena no berima nsusu no onyankopon de saa odo no edua mamem yebusa wo se uye bema owa yam hwehwe uye berima owo odo edi mafie edi ma wo ma edema wo yire ana edema wo yire ene wo ma ana say ye 1 Thessalonians chapter 2 ye behu sa eja we esuban ewo ho 1 Thessalonians chapter 2 ye behu eja yi esuban ewo ho 1 Thessalonians chapter 2 verse number 11 Ose afenso munim sede yetu munyina efo emako sede eja bi eye ne ma na yehye moden na yetu mofo na yehye moden na yetu mofo hallelujah enti eja odo ne ba no o hye ne ba den ewo de ne beye otu ne bafo ohwe ma ne ba ne nsei odo kwan so enye tirimode kwan so odo kwan so enye tirimode kwan so otu ne bafo hallelujah enti berima bia ejira hono mama eja oyi odo edi se ne ba ya de na nya
omuneni so na mom otia ne ba no hallelujah tinu eye teacher emebusem eti aduonu mienu na sesaya etoso ensia emebusem eti aduonu mienu na sesaya ensia osi chere abofra no okwan a obefa so na se onyini a won firi ho onyini a enti onyankopon ede berima bia agina fie ni se onye teacher a wo chere enti se ye gya ye manoma a teacher fo a wo mo school a o mo chere ye manade o school ense se ye gya ye manoma a teacher fo ense se ye gya ye manu se a teacher fo nko a na enhwe wo mo so ye o mo famu de ense se ye gya ye manu se asofo nko a na enhwe ye manu ema yen asofo so ye o mo famu de na wo a wo ye papa wo ye eja onyankopon fa wo so de akola ne ba ye no so wo so wo famu de se wo ye e wo fie no ye mobode se ye be ye a teacher for so wo fie a ye be kire ye ma no okwampa ye di onyankopon asem ye di onyame asem be kire se de esi kasa se de esi dressi se de esi ye twuma se de esi kika akola bi won mo kura na obeda saa onke kan ho onya active ni nyina se papa wo ye teacher ni nte se wo ye de wani hwe akola ni wo fie na de ye na didie akrobo ko wesa na no ko onim na no wesa akrobo no onim dressing hallelujah ni nyina ye je se ye de ye hwe ye ma no dressing o de ko school dressing o de ko sorry dressing o de pie ni nyina se ye kire ma no ye de nyame asam so ma wo edi ye sase church o mu fi o mo frase a o se onyini a eye denela ba ko mienu miensa bi ebeka kwala nitin wakokoko beba hallelujah ejanua ne bane je niama ode koye no okokoko hore no wasaba enti berima bi onyankopon de wasi ho se teacher wo yo checherefo ewo fie eradi onka emema ho hallelujah berima bi onyankopon yo se honorable onyankopon yo se obi a wodi fie so wodi wo ho amen eti ema no ya yenya ye mema no ni ye ma omu eni fie no so wadi ase etoda bi na se mema no se sika ni wonsam a mema ni bi wona sika ni wonsam na se sika bedi oba bi nsam se kukuro no anu aye be ma wo fie ho hey ema modana hello emema ye honorable oyase ye kunom omu no onyankopon do ma sifie no so se omu ye fie wura omu ye leader na ye ma no ye abofo ye ka wo ho eti e wo se ma ye je mema no ne ye mo mu di fie no so emema ye sunsum hallelujah ye ma ye mema no kwan na omutumi ya honorable ya brabom praise him mijidi se emano enhaye enunti se ye First Timothy chapter 3 First Timothy chapter 3 First Timothy chapter 3 verse 4 osi odi onu ankasa no osi odi onu ara osi ode onu ara eni muduro enyina emu mami se subiem chapter 4 odi onu ankasa ni fie su yie emma ne ma ehye na se odi onu ankasa fie su yie emma ne ma ehye na se
animduro nyina emu hallelujah enti berima di ni fie so yie ewa animduro mu ne manyina hyenase se oye berima ne manyina hyenase na se oye berima odi ni fie nyina so yie dia eni afie be yie eni asori be yie eni omani be yie hallelujah asundie bebe fie ho enti berima bia no onyankopon di wasi ho se di fie so ma wo manyina enhye wase hallelujah ewa animduro mu enti ensese ye ba ye papa nom ye kunu anim ye ha sikasem nti bema bi wo woni sikanti na ne yira manani mo ye ha wote akola no kra na oba ne mpere he wote sa sachira oyo oba na wa ma wo ku anim anya duru ewo wo manim sachira wadwe na berima di onyankopon di na si ho se onni fie no so oye honorable wo fie ho onni adwuma no so onni asore no so oye honorable hallelujah eno ti yi no susu ejira ho no mo ema example 1 Corinthians chapter 11 osi monhwe min suame se de mehwe Kristo esua edi yekase eja se de wo suban tie edi wo ma eti mehwe osua o eja wono monsa ebe na wo ma ahwe wo sua na je se wo ma so be komizani o eja wo pema na wo ma ahwe wo se se wo ma so be ebe ya ma pe o monhwe min suame se de mehwe Kristo esua enti yini ye example eja bia wo ye example wo fie ho e wo se ye hwe sua wo mesua wade ye wo mesua wo nyame sompa wo mesua se de osi bompai se de osi ne wo omo maame ete se de osi ne wo yerete se de osi ne nipa kasa wo ne wo mama ekasa enkura na omo ya ade o abusianfo ye mani ene omo te omo ya ade o wo peke niema fast enye easy ye manu ade papa enti eje bia wo ye example asori no mu ye hwe ebusua mu ye hwe mantam wo ye hwe so wo ye japa aye hwe usua we be ye yie wani mrade ye wonyo otonfo eje bi won kan no kuna nche ne bakora on kan no kuna nche ne yire ti wo hwe ya o ma no so metu ya atro ni die sa praise the Lord na arno responsible are responsible and also 1 Timothy chapter 5 verse number 8 na yabompai na se obi anhwe onuara ni fie na se obi anhwe onuara ni nipa ni titiriu ne ni fiefuo wapagidie na oye nipa boni esiri die onyiniye ekase ene yajanum asem da yansu emema mu adana mejiri za yanai oberonye so are you a responsible father? Wo ya wasede wo fie ho waje bibia aboba no so oba na ye ne tie ne yire no no omo ya aboafo so obi ba be boa wo a ye nya bibia mo no so ade no wuntimi wade ase wuntumi nso ade no ene obi ba ba boa wo so mu akwati se TV yesi hoyi na obedi ntumi ozi ma comfort so mi mu na mi beso mu na obedi atumi adane ade na to me so a ya papa se bia kwaji mframa ebu
What you say? Enti se obi be boa wa ye nya ade ne mo no so. Emme bi wo ho no mo a. Wo mo jai enkwala ni nyina he. E dia bo emma no so. Ahei. Ena asam no ahohon konko de ma me gina pa. Ye waje bi wo ho no mo anye so woni ska o. Sika ne bi wo ho. Nenso wonhwe efie. Waje school fees abo maame no so. Aduane nkwala ni bedi waje abo maame no so. Entale o mo be se waje abo maame no so. Life bay any water bay waje abo maame no so. Enye se bia be ma no ontimi ntua obi. But odi ye wo abonten. What do you say? Obu onuma asori dem. En wakoyi sika kese. Ko ba for ye kese obi nka se mo for ni o. Obi nka se enyi sika o. Nemum according to nyame asam se. Be me biara no we ye responsible father. And se wan hwe wan kasa wo fie eyia wo se gidie no wa pagidie ni titiri no hwe wo fie so obekwa bonte akoya bonte papa dika hwe wo fie hwe wo yiri yie be me bi wo nhwe ni yiri yie wo nhwe ni meyie de onkuku ma minya ya no ay odi wenum nyina akeka ho no sene mabedidi sene mabenom emfa ne ma ho enti ne makwahwa tubo sene makwaji eniema fi wonam fofo ho ama ebinom ejanum binom ahontumi hwe wo mayama wo ma abraba sei wo ma braba ye basa wo masetra ya obu oni baby ane bakora wo onu wo baby awo akwara ne sen pa but wo se enye wono a wanyi akwara no ne boji ni mpa isa so wanware ma mi nti wonhwe akwara no nenso oye papa wa bonten ye wo mema bebrebe ye me wo mema bi wono mu a wo mo ye wo papa e de be ekwa bonten but efie die omunya papa ma ho. Praise the Lord. So what is sa ye ka ye janumi sachira wadwen na ye eja papa. Hallelujah. We are responsible father. Onyankopon di wasi ho ewa busua num se hwe busua no eyire no hweniye emanu onyankopon fa wo so do oba behwi ase no eye wo mogya o wo hwankwala ni yi a enkwala no so behwew Joseph ni papa Jacob o Joseph yi enti hwa tale opam se no she na tale fe enu ti o do papa no what you say Jacob o do Joseph enti hwe baby Joseph ko duye Egypt ne wadi nyankopon sha branti ye nimonyam no oye de be okofa ne papa no eye de ebai wo kan wo se na Pharaoh ekachire Jacob ekachire Pharaoh se onye ntam nkofa ne papa mra na aka se Joseph wanya de papa ne papa na antiti ni yie anhwe no a afanya misuro enwo Joseph mu anhwe no a enkokodu Egypt no enkokodu ni se Pharaoh fie ho no enkobe ye bone wadi ase ne efise Jacob edi nyame asem etete ne ma wo kire ne ma ni yi ema ne ma no so efai na wo hwa Jacob a responsible father edu wo hwa ne ma no ne madumie no wo hwa wo mu yi wo buan kwala no eti hwe ka kire no hwe nyame peje no ejanom
ye man wa Nyankopon fa ye nso do ma ba wiase si ye hwe mu yi a Ewurade be man kwala no so ayede abehwe yen ebe adu Father's Day edu kwasiela emema ni bi benya chede emema ni bi benya chede bi so nya chede efi se bema bi wo hono mu a wato ne masawram won hwede nkwala ni bedie won fom suku ho won fom de ni die won fom ntare ho omo dado mo mfa ho wasifie pa enso woni baabi ane bada oso mi ba we die eno onum nsa eno onum wi ane omo se wowura ba situation bi mu de nanso nsese ye ponkwala no nemum ye momoden se de nkwala ne subantie bia no ye ne Nyankopon fa ye so do mu ba wi ase ye beka enkwala na de aba ye abata ye ho na ye de onyame asem ebetu omfo kakra na de ehia nkwala ase de ma won what you say enkwala ni hia duane ase de ma won wo hia ntale a ose de ma won wo hia duane a ba bia obeda mpaboa wo suku sem se ye ni yantumi anko suku anto aso a enza se ye ba no ye ma no ebe ye te se ye wo se Nyankopon ye ma nyame fa ye so e ma nkwala na de be education e bro ye de no so naka amen enunti yenye eja ye hwema eja bi hwema eja bi eja nkwala no e de ato oba no so enti ama oba no oyire no nko na ebre wo fie to osori a masom osori a no wokwa ha no oba ebe ye den ena oye okumpa according to Proverbs chapter 31 na oba bi eyi berima bi eyi ne yira ye de o kan se oyire pa hwan enu obenya na ni kun akoma edan so na de ne ye kan se okumpa hwan no obenya kumpa hwan no obenya bema oye responsible father ane yire akoma dan so ane ma akoma dan so yi eye hwan ya Ewurade ma ne nya se ho a amen me kai se me ma me sister ma ebedi ha na the way I me kusi ne me sister ma esi etnan ene ono ne de etnan no ba hu kase ye mu nyina eye kofita bi ma na one day ena me sister ba akodi nkoma wase ma dada de mesre Nyankopon se da chi Nyankopon ma minya bema o te se dada kofita bi wow na je se waye de ben waye hweso wo ye responsible father amen enti se ye ka eyi merema ya menso metumi ayi miku kofita bi aye se o ye responsible father kofi Ewurade nhyira mema happy Father's Day enhyira nka nufu awunum ano nhyira nka wate o ye bema amen osi oyire pa hwan no obenya na ne ku akoma eda no so osi oye ni yie na onya ne bone so ne nkwa na nyina odwene kuntu ni asawa ho na odene nsa ye adwuma ofew so ye wo mema bi a onfa won nsa nya adwuma o odidi wadwene ho odidi nkrofo adwene ho odidi ba ho wote sa sachira ebra ye kai ajanum yi wo berema wo yire ebetimi de nakoma ato so o ma ebetimi de nakoma wo makoma to so se dada die se dada ni ho a se dada ni ho a what you say wo wasika ma wo yire hu wo wasika ma wo mehu obu onye sika no de sie ne yire onye sika no de sie ne ma hwe nya sa ne Nyankopon ahyehye no o se
oye ba oye berima odenensa ye dwuma oye ni yi eti de woye bia esansa woye responsible for denti de woye bia ye ni yi adwuma bia eja wonsa so mo ye ni yi na Nyankopon ahira wo Joseph edu Misrim no Pharaoh fi hono de woye bia na eyeye efise wanya ne bone kwanso wanya ne bone kwanso oni Potiphar kwotena ye no wanya bone ekwanso ntinyame hira ene Ewrade won hira ye mema ye de Ewrade asem ni si ha ne ye diama merema se Ewrade Nyankopon fa ne dom kase me dom ye mema o me hwe won bra ye de ne ye si hwa ye kai ye merema Ewrade Nyankopon ma ye mo nya merema o ye mema a wo betumi de bone ache oye mema obetumi ayo chechefo oye mema obetumi adi fie no so owura oye mema obetumi de ehu wana sedia e wo se woye oye mema obetumi de aye de wo se woye ma emofra wo ma wo yire wo busua wona nom waja nom hallelujah na se basa emanu so he emakayo Messi Joseph ebre Nyankopon dom no okofa ne papa Africana eba Misrim na okenkan 41 hono no edeba no o se na Joseph obo na busuafo nyina akonhoma no obo ne papa akonhoma esanse papa no wanya Joseph ohwe no eja se wo hwe wo baya obababo akonhoma se wa hwe obaya obantumi mo akonhoma da omo akonhoma Jacob ehwe ni meyie no Joseph enam Joseph so opeja busua no ebia na kwala nda wa reject no na wo so wo hwe no ebe fa kwala no so ma wo papa Ewrade apeja wo ebe fa kwala no so a wo hwe no school na wo didi abonten wo tu sikagu abonten obi nka se nya doye obi nka se nkonya nka fie nko hwe nyanka emafode na mo hwe wo fie hwe abusua no hwe wo nuanom hwe abusua no hwe wo papa hwe wo maame Bible ka se enhira ne oba wo hyemeja kotokuom ema edi se wo bua emofra ne wo fie no wa ma wo ma antete wa ma wo ma ankwahwa enye obi aduane ne yedi o enye obi afutuo ne yaji o edi wujeja nkola no saa wo ma no saa ewa abonten saa obonefo befa wo bi mu apolotu ba no obefa aduane mu ase wo ba no odiase yedi aduane se ni pede bia eninti ebra ye ka ye janom ejanom moma yehu ya sede se yebe ye ja yebe hwe fie yebe ye ja yebe hwe fie me kai me sister kunu dada Samson Nyankopon nhira no ewo baabi a wowo nkran eja Samson fe na kwasi pon se me kohwa se me makodu hwa na wo hwe papa na de ya efe kwa oba no atopa no oba no ato drink oba no ato biscuit oba no ato tofe oye taxi driver oni maware oni matete dada Samson ye mo happy Father's Day nedra no pana papa yi ekotu ne ka akwa adwuma enkwala nsia obeche sika mo obi a monye nto ho bia na mo kodo bibi na mo de ato papa ni wo sika o mankwala nu kwala nsia eda woni bie no omuomu papa ni fredwuma bapa no ofra nkwala ni nyina ene de na mudi ye ene de na mo maame ye na mete wona me hwe papa yi saa na me hwe papa yi yewe ejapa tie ka ejapa dada Samson akwasi bon Nyankopon onhira oye japa baby awo bi Ewrade nhira wonwuma pa bedi wachi se ohwe ni fie yi
ye janum ye hwe ye fie yi na se hwe ye fie yi a Ewurade Nyankopɔn bema ye soro konsoso heaven kwanya ye den de bia meka se mesa man kwa heaven nya kofita bi na besi mi kwan yo mimi ku wonti mi nsi mi heaven kwan da fi se onye nipa wo hye nipa so wo hwe fie yi kofi me se yi wa ye biem Ewurade nhyira amen Ambassador Merade Ambassador Merade de Rade asasa de Rade as Rade yada wase ene de so onam odo ene wodo so aba behwe ye ene wode wasem e de amaye ma yehunu se ejanum bi wo hono mu a ohwe fie ohwe ma wedidiem sankwara ni bedidi sankwara ni beye den ebi so hwe ebi bo wo homoden wona bo wo homoden Ewurade wote wo soro mu soro na wo hyira saafoi wona ma wo homoden so wabie so se onye nkrofo a obeye wasede e wo fie na wo Nyankopɔ wanya kwan hyira wo Ewurade yedamase na se nipompo e kai se breti se mu ye kai ejanum ne ya kire ye niso e de a kire enipa ma ente se wo Ewurade a wote osoro wo bre wani ase hyire nipa wasase so nte Ewurade yedawase se Ewurade wasane se wo be hyira ewiase meme nyina wo be hyira mema woye responsible father mema wo di nyame asam so mema wo de bone che mema wo do mema ye hwe won suo wo eye yiye eti se Joseph mema ye no kwafo eti se Joseph mema wo asede otumi ye wa asede eti se Joseph Ewurade ye dawase ye hyira wudi kanfo hye wudi konkron animunyam ye bompa ye asre Ewurade susun konkron se onhye meme nyina de se de Pharaoh e ka kire Joseph se ye benya berima bi o ka kire won se enti ye benya berima bi Egypt ha Mizim ha ti ye benya berima bi a Onyankopɔn honhom e won so se nyansa honhom won so se ye benya bi sa ka se Ewurade se wo pe wo bi abusuanim adwumam asolumu ye probi a honhom ahye ne ma ye probi o ye no kwafo ye probi a o nyame nyansa Ewurade ma ne nyamia enti nedei mesre wu nyansa honhom mesre nimdia honhom Ewurade fadua me menia me yama sampa ye ma ye nima ye janom ye nima ye kununum se Ewurade Nyankopɔn ma ye kununum nyansa honhom ye kununum nimdia honhom ye kununum Nyankopɔn ma wo nyansa o nyame ma ne honhom konkron no ensha woma hon konkon fa emema nomum onyame konkon fa yekunum adwen hon konkon fa yekunum Nyankopɔn betumi ayusu yekunum ewo baabia mana ye hie ewo baabia se de Ewurade Nyankopɔn ema ye yusu Joseph baabia ma ne ye hie no Ewurade susun konkon odoma wodi dua Joseph mu no ene sa adom ne fa dua ye memam fa dua ye wafanum fedua yekunum fedua yenuanum fedua yemanum ewe Yesu Kristo Nazareth ni dimo Ewurade fa sa odum ni dua yemanum fasa ahode ni dua yekunum ewe Yesu dimo wona okure Nyankopɔn honhom Ewurade fadom anopa hie honhom konko egu yajanum hie honhom nyansa honhom nimdie honhom afutuo honhom yedie honhom Ewurade hie gu ye nanum hie gu ye papa num hie gu yekunum dia honhom konko ewe yekunum ewe Yesu Kristo Nazareth ni dim said yes Pharaoh ebusai ewe ne kingdom obusai ewo na hinienum obusai ewo ne mpanifom si ebenya bema Onyankopɔn honhom ewo no so Ghana ebenya enipa bi Onyankopɔn honhom ahye ne ma yebenya obi a nyansa honhom ahye ne ma wo Ghana ewo asorenum ewo abusuanum edie na abusuanum asakire abusuan ti ebenya obi a okure nyame adwen yebenya obi a owo nyame honhom ewo adwumam ewo brono no so Ewurade ehie wo honhom Ewurade hie honhom egu yajanum egu
yejanumu egu yejanumu hohon konkro bowura yejanumu bowura yekunumu de waye mre de watosiri de wohu na sede de obonefo frɛ nani ewo de woye hom ewurade nyankopon ade nyina sutumfo fa utumi kase bowura mema mu ewurade wo hohom hwie wo hohom ma hohom konkro no eni hire ewo ye mema mu ewo ye mema mu ewo ye kunumu ewo ye wafanumu ewo ye nananumu ewo ye mayimu ewo Jesus Christ dimo konko sheye nianoma sheye janoma ewo Yesu Kristo Nazareth ni dimo ewo Yesu Kristo Nazareth ni dimo ye bompa yese wo ha biara amanie biara ye janom ye mema ne namu no ewurade save wo my life ewurade wo Joseph efi amunam wa makwan amani nuanom ankuno kase ewurade ebra bosumi na wotwi mu ye kai ye janom na ye che ye niso ede ama ye mema nyinai ewurade emakwan emma ye mema yare ntwa mo nkwaso o atofuwo kankwanhia ohia ahokyere ntwa won nkwaso se bema bi wa ahokyere mu a ewurade save wo life hwe ahokyere ya ohia eya so ohia wo ho nkyere wo hu se de wi asisitie so ho kyere bo ye bema pa na ho kyere wadwuma sei na nyame amwo na wanya yire papa wo yire betumi asori agya ho akobia wo yire kwa hwekwa wo ma wontume ne nakora da ena wadwuma asenti wo yire betumi de ne ho ayde akame enso maybe ye maybe adria bodam wo saade no maybe ni do e wo saade no eti yesire wurade se ye janom ewurade nyankopon hu wo mobo ne wurade save wo life every wo ha ne amane yare bia etete bema bi ahokyere bi wo ha bi amane bi ewurade save wo ewurade mfa ye mpai bozo won save mema ye bompai ede ama mema bompai ma wukunu bompai ma wo papa bompai ma mema nyina ewurade ye nyankopon ye wo dia ye somo ye peja Ghana mema nyina ewiase mema nyina ekyerɛw ewurade bire yi mu se bema bi ewa ho hiem said Joseph ne boshinti promise no promise nti Joseph okwa hu hiem ye de ne koto amnem ewurade se ye de bema bi ato yare amnem ye de bema bi ato owu amnem ye de bema bi ato ohawa amnem a ahokyere amnem na bema bi demu a ewurade wudi utumi kase save Joseph ewurade fa utumi kase save mema bi asabri oda maniem oda yarem oda hokyerem oda wowo so oda yare so oda duro so oda wohiem ewurade chi mema nkwa ewurade chi ye mema nkwa ewurade chi ye nuanom mema nkwa ji ofanom nkwa ji ye nananom nkwa ji ye kunom nkwa ji omufra mane biara wodam abusua wodam nuanom ewurade mi ku nuanom ewurade nyankopon ye wo nuanom so omodi ewurade wo modi bembe bi ato amane mu a abusua bi mu se fiade mema mpeja mema nkoso mema ntukwan utukwan kwa untumi me ye japade ewurade Yesu dimu ye breki sa enomi ni free mema so ewurade a wo Joseph ewurade je mema krankwa ewurade je mema na fa utumi kase eje omufra manhum je omufra amnam je omufra yare amnam owu amna eningwase amna osai amna ohiani ahokyere amna ewurade save mema hokonko save mema nyame hohom save mema hokonko save mema uyo chijinafo save mema jomu free wasayem jomu free manhunum ewe Yesu Kristo dim thank you Jesus erade akase obeshira yen amaya yen shira wakano ebebem oh erade wakano ebebem erade akase obeshira yen
amaya ye nshira ye bompa ye se ewrade ma ye janum ani so ade humrem ewrade ma ye kunum ani so ade humrem ewrade o ma Joseph ani so ade hu ne da ye papa ne be mu no o so share challenges bebre na so de nyame akafa Joseph ho bem ka se ewrade be ma wa mama ko wa no manani so ade humrem manani so ade humrem ewrade me ma me mani so ade humrem me nuanu mani so ade humrem magana mani so ade humrem me wiase nyina ni so ade humrem ebra ye kire ni so ma ye janumi ewrade ma wo mani so ade humrem da ye papa bia ye meya so da ye papa bia ye nuanu mema so da ye papa bia ye kunuma so ewrade ma ne mrem emo bi ntwani ku ani da so ntwene da emo bi ntwame mani da so ntwene da emo bi ntwame kunuma ni da so ntwene da Ghana mrantie ye de omo nyina hye wunya mensa ewrade ma mani so ade humrem ewrade ma ye papa no mani so ade humrem ma ye nana no mani so ade humrem Ghana mrantie nyina Ghana mema nyina ye wafanom ye nananom ewiase mrantie ewiase mema nyina ye nananom ye wafanom ye papanom ewrade ma mada ye so papa mrem ma mani so ade humrem problem biara obi face ye ewrade fa utumi kasi save woman life na tudi memechi tudi ye memechi sa woman yare to woman kwam bo ho ban sheye memani monyam ewrade sheye memani monyam sheye meni monyam sheye nuanu mani monyam Ghana mrantie yesre osusu nyankopo ontu ni machi ewrade bambo nya kase susu nkonko onye woja emomo nkwa ho ban emomo kra ho ban adraba fo ewrade nya woja emomo nkwa ho ban ye papa nom adwuma bi amoye bia yesre bambo e de ma ye papa nom yesre bambo de ma ye kunum ewrade pa fa utumi kase wona wudi utumi ebo Joseph ho bai e woni nuanom ntem ani nuanom ankunu ewrade fa utumi kase ebo ye mema ho bai efri wo haw efri wo wuo efri atofu wo nkwanhie wo yare wo ewrade save ye mema ewrade save Ghana mrantie efri wo wuo no ebra nkom save wo mu fri yare mbra pomdimo save wo mu fra ho kyerem bra hotom save wo mu fri ho mu bra sundwem save wo mu fri wo hiem bra honyam ewo Yesu dimo ewrade shira mema ewo Yesu dimo ewrade shira Ghana mrantie nyina shira Ghana mema nyina ewiase mema nyina ewrade ebo ni so ade humrem ma wakase yemrem ma de wakafa ye mema humrem ma de wakafa ye kunu humrem said de ewrade nyankopɔ de wakafa Joseph won ebem wo she Joseph adimonyam wo ma Joseph peja wo ma ni diri ewrade ye ma ye kunu nya diri ewrade nyankopɔ de me so se sheye mema ni monyam she Ghana mema ni monyam sheye mema ni monyam shira won sikamu apomdimo kase ye mu peja mu fa shira won ewo Yesu Kristo dimo ye bompa ye de adwuma wura ono so ye bema ewrade nyankopon ma nani so ade hunu kase emrem ewrade nyankopon ma no ho bai ni nuanu mu na busua bu ewrade mpagya no de wonamu bia ewrade nyankopon makwa mo bi ntwa foster nkwa so da ewrade nyankopon mpagya foster o mpagya na djuma ba bibia de sunsu de foster akwura ewrade nyini mpie ewrade nyi foster mpie onyi na ni so ade hu mpie onyi Sompa mpie onyi 21st clinic mpie ewrade ahye ni monyam no san hye ni biam ewrade pagya foster no san pagya ni biam ewrade ahye no san hye ni biam ewo Yesu dimo kase ewrade wudi Joseph achi to di blessed foster achi to di nachi di ni mechi di ni yirechi di nachi o ewrade di foster achi ewrade di nachi ewrade bra ye kai merme onu so ya berema oda busua no oda djumaku no ewrade shira foster o jinifra haromu jinifra maniemo amena bia bebo ni di betu atiano amena bia bebo ni di betu atiano ewrade so mo de ne to amena ma ewrade manenkam yinifi yare amrem yinifi owu amrem ebra nkom yinifi ho yare amrem ebra pomdimu yinifi ho kyera amrem ebra hotom yinifi ho ha amrem ebra sundwem ewrade shira blessed foster de wodi ne say ye bia ewrade wudi Joseph achi di foster achi di blessed foster achi sompa ewrade kasa ewrade nyankopon ade nyina sotumfo ye pagya ne nyuma kyerɛw
ye pagya ne nyuma kyerɛ wasam se Joseph de wo ye nyina eyeye fi se na wudi nachi Ewurade ma ne mmra se bra ye kai ye janum ye pagya brother Foster wo fa no so bia 21st clinic ma 21st clinic ma enye ye dwumadie bia wo di won hospital ma enye ye won ekogya yarehwe mo nya nkwa mo nya hoden ewo Yesu Kristo di mo won na oye dwuma wo sompa ememme wo sompa ha nyina ememme wo telewan media ni nyina ye de omo sha wonsa se obema bi damne mu enefa ye Bible so save mema wo adwuma ha presenters e wo ha Ewurade managers manager adwuma ememme ye adwuma wo sompa nyina Ewurade ye bo wonde de kyerɛw se Ewurade ye tu amena mu obi a Ewurade je won krofo je mema wo adwuma ha nyina nkwa je omo kra nkwa je omo hohom nkwa je omo nipadua nkwa ewo Yesu di mo ema obi anim nwase ewo sompa media yi mo ewo Yesu Kristo di mo Ewurade mesre bambo wo bambo wo bo Joseph ho bai ewo Potiphar eyire nsam Ewurade je mema wo fia bo ho bai efi ma bone bo ho bai efi kromfo nsam bo ho bai efi wudifo nsam bo ho bai efi nimguase wo wuo ewo Yesu di mu sabebebe na bo brother force ho bai efi yare efi wo wuo efi wo seye emu Yesu di mo wo na wo tudi Joseph achi na de wo ye nyina ye ememe wo sompa ememe ye adwuma ewo 21st clinic a doctor for ye adwuma ho mensi wo ye won na ye adwuma wo sompa mensi wo mu nyina ye ewo Yesu di mu shira mema wo sompa shira won ewo Yesu di mo Ewurade shira brother Foster na bi nka sompa enipa wo hangina na bi nka 21st clinic na dofo ne na boafo nyina ewo Yesu Kristo di mo ewo Yesu Kristo Nazareth ni di mo kase Ewurade mi kunu won wale ya se Ewurade me da achi kunu baabi owo bi e hira no Ewurade hira no tudi mi ku achi ma de wo ye bia enye ye bompa ye ede ama ye kunum Ewurade bema wo ma me ko wale no tudi nachi ma de wo ye bia enye ewo Yesu Kristo di mo ma wo hu de wo se wo ye kase Ewurade mememe hu wasede ye ewo Yesu di ma wo honhom konkron emfa won biem Ewurade se ya bomi kudi baabi e be bomi kudi ewo bone kwaso ewo wuo kwaso ewo yare kwaso e ma ne mamu da ewo Yesu dim sade wudi utumi kase edibu a Joseph no sa pepepe na Ewurade fa utumi kase edibu a mekunu ene mema nyina ewo Yesu dim Ewurade shira meku ne bi nka na busua nyina Ewurade shira mema ne bi nka wo busua nyina Ewurade shira sompa mema nyina Ghana mema nyina Ewurade shira won yeda wase se wadi kunim ene wonyam nka ewo Yesu Kristo dim naka amen kase Yesu yeda wasio Yesu ama yebre ninti yebesan aba betoaso na ye kofie ye nima emerema mo wati ye janom ye kunum ye ma ye nima won se Nyankopon hira merema Ewurade mesika emra emema nsem na uye bema ne sika ni wonsem a eya o se nyame amoa wo yire kura wo mu wo makura mu ti yesre otumfo Nyankopon se ni nhira emra mema so se de wo hira Joseph no ewo Misri masase so na ye ma Joseph di safina pania no Ewurade Nyankopon hira Ghana mema nyina Ewurade hira wo fie mema nyina kase Ewurade hira mi fiefo mema nyina hira solimu mema nyina shira Ghana mema nyina ewiase mema nyina meja woso ma wunshira entosensuo enwu mema so emema dwumadie dwuma bia mema de wonse die bia Ewurade ma domo mara so ewo Yesu di emma mema enye hiafo no unya se efese wuku wosika wadi ase na wuku atoka no odi amawo unya o hello obed meso yade bay wunya se wuku atoka ede mawo efe wadi ase efe eti ya bompa ya ma wuku mo wadi ase odi wo ye bibi na nya onte wase a odi kakra bompa ya ma no eye dana one day ente ase beba
what you say and you want to obey fear no so na mema na ya honorable e wo fie ho opo wo sika nyina eti no fa wo sika hye be ma na de na se empanifo se oba etotu a e twere de ben be ma de ma na be ma bo this a demo na nebo e die be ba be say ye demo say nebo ye fra mommy eti ema ye mra ye ho ase ema ye wura no ye mema na omo na ye honorable ofio be me bia so hu say wona wo ye honorable ye wasede hwe yi no ma wo ma ekoma ne wo ma school fees kom entare se kom wo mo dabre mu kom emane ne wo ma emma wo mempia bonten emma damfu bi enkotu afutubo ne nkire wo ma emma obi nkoma wo baduane bone mo obi nkoma wo ba afutubo ne mo obi nkose wo ba wadi ase oyo moja hwe wo ba wo hwe wo ba oba nsoso ebehwe wo ewrade nhira wo na onka wo me can say heaven akwantu ye ba for there na ya debe na yakosra adwumewura brother foster momfa me number no ento ema wo mo me number eye 0242 15 42 20 0242 15 42 20 0242 15 42 20 0242 15 42 20 maye momo no ba o se ma comfort ye kwa akosra adwumawura media ye 50 Ghana media ye 1 million media send ye boaboa ni nyina no na ya pe ya peda kwasia da yawo ene ye ko kwasia da ye Father's Day na ya kohwe foster ni akwakire ye ni so e de akire no na megidi se ne nsaka heavy Akwantuo e pass ya ono so nani beji enipa ya de ya osaheye enu nti won se ye kire ye ni so menuanu ma mowo amanone me mana mo mu nyina mo betumi aba be ye bi what ya say Bible say omamu wo nhira eche oje me studio line no tudwa studio line no Obi jina so je na studio line no 0548 931 0548 931 studio line no 0548 931 0551 931 0551 931 0548 last week na ahomano higher pa because you na nkrofo fra so mo be ka akire o mo ya o munteme enti wo so ahomano bia na ene de atom 0548 931 0551 931 oba no wachi awo papa happy Father's Day in advance kwasiada kwa papa wati ase tade akwache no ohwewo wanhwewo oyewose na erade asamaba enti yegidi se obia ebeti asem nse eye nasem enye nipasem obia baso 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 and now program yahu ejanom asede o mayahu Joseph kwaya ofaso pi ahodo enum a efa na brabo ho ni nyina mu no onyankopon hye Joseph animunyam
enti agyanom Nyankopɔn ewe animonyam kyekire ncha odema agyanom ye nipa hatoa agya yesunsun ye respect agyanom ye bu agyanom se agyanom ni fia na efie aye di na efie enyehye se jaba obia eni age na obia eni age enti agyanom hu hia ye papa to obia nkyere ni so enkyere ne papa kyere ni so echire wuku kyere ni so echire wunu abema kyere ni so echire eje bia obi ode wa ye ja ode wa ye ba onso fa ne ye ja ade ase say ye ne ye papa eni ho ye papa wuyi be me bia ye me papa enti ene comfort medical o be me bia ye me papa uso osa se wanyini obed o ye me papa te ene me de ka na erade betua ka no my number is 0242 154220 ye ji aforebo ati asempa ya bo eni nyame asema ya erade abo a wode abre ye no ye de aforebo ka ho na sa aforebo we no ye mfentua heaven Akwantuo nemo ye de kwakire ye ni so e de ama ye papa blessed foster uye bia Nyankopɔn be hira foster ye obi nyame ye hira no enye se bia ye sresika nemo ye pese Nyankopɔn hira he nyame fa ni paso na hira ni bo wati ase osomafo Paul say me Nyankopɔn be ma mudie hia mu nyina se de na hunyade de do tie ani onyam wo Kristo Yesu osomafo Paul bompa o se me yimpa ye se odofo ensi wi se de esi wo kra yi na nya hoden afa ne nyame tesros na hwan na comfortably memani nsimi ye hwan ya e de ne nipa na ye enti erade bre ne ni ase na wo hwe Akwantuo platform so no hu se enipe wa send 1 million or they ato comfort phone so say 1 million ye de ko kire ni so wa send 1,000 wa send 1 billion wa send we ye de kwa ya doye ene wo se mi hire ni pai say the comfort okay enti wo ma ne nyame ama we nyia enhira ne ma empire ya bono emvesika mo e de ahoden ene eba nemo sika paade ye di sika ene yisika ye de nam ne yinam me number 0242 154220 febito so ne yanko kire ye ni so emma blessed foster nyame afa no so abo heavy Akwantuo papa ne nyame guso e de ne ye enema akase studio line I will bet me I also 0548 931 0548 931 0548 931 0548 931 0551 931 0551 931 obetumi afre edi esiso se ebi so a woni credit or phone so a adechin obetumi afre edi esi me line no so me line 0242 154220 0242 154220 studio line ebra yes sorry jumedi esu 0548 931 931 0551 931 931 Erade Yesu amma
dwumadi da senenso ye bebe ababeto aso eno nti ya di hu komo na ye hu didi na bompa ye nsoso ebi a support to heaven Akwantuo nenye ize sa bompa ye ya fameka wo ma ho ate famesha o manumu na bomidi ye fra me comfort Tabi na bodwumadi ye ho mpae na obonsa oso na obekasa obeso daye ewo heavy Akwantuo platform dwumadi eso se enye agrobi na yedi enye ne asoma ye ho erade na asoma ye wati ase obamu ohuni ma clear erade bamu ohu heavy Akwantuo nyina so baby erade di efri ni baby ode ye ko dwumadi ode ye boboa ne ma ano eye heaven Akwantuo heaven ema ano boboa enti Yesu ama dasene ye beba ene was abaye osum ukuada na yewura yawadam se kukuro dumienu na ya hyase na bo ninti we ne ebehia bo wadiase ena bibia nso wone mre yentumi nso nwuramu sa e won hyehye wo ho enti baabia ene omode ye start ye no eninti yankopon ya adoma dasene de Mijidi said that have Ghana Yamobo Anambwa. You have about 23rd and 27th. Yes, you have born 23rd and 27th. And it does another Yamobo. And the do me na yeshia Sompa neja dem to ta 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 ta. And the Ninianoma Moa Manone. Munyina mo phantom platform so eno mo awo chichiri benche nyina mo phantom platform so eja wusu Iron Ross Company Limited eja am happy Father's Day in advance. Yes, Sofo munyina happy Father's Day advance. Eradi nshira munyina na onfa binka ho eja senya yeni abema akwasi amfo bantama catkis or for Yamisha Mopa no Fabinka home. Yes, sister Faustina Uku Usu, a man happy Father's Day in advance. Lydia Uku happy Father's Day in advance. Or they say Krala. Happy Father's Day, Mamuku Numina, any moda, Ukunu, Presade Eda, any or this a vacate. Yamishra Wukumpa, Mamechachi Amunina, Ewa Kwaso, so have you Akwantuo at for any refunina, and Mamunina. Happy Father's Day in advance. Ya mo widia na no interest ye no ye do me Sofo penny Eric Kweku Ansa Church of Pentecost me happy Father's Day in advance. Church of Pentecost ye chama Eric Nyameche me happy Father's Day in advance. Yamisra munyana ema munyana bye bye. Enyumuniye sompaniye kasi niye osompapaniye sompaniye radio niye yaba Sompa 93.1 FM. Afedi atom Sompa no trendy o. Sompa is trending and trending and trending. Trendy pop.